Nana Adonten Hene. The pod. Okuapehene Krontini Nana Boafonsa. Osumayao. Every man cradoning Sumayao me wafa. Okuma mpenyin. Ekroa himfu na mowaha. MCE ne Odom Papa Sofo ne dom yennuamo Islamic mpanyinfo a wɔwɔ ha. Adehye Omama ɛne obi biara me mamajo me ni eje papa Madaroma Nana Adonten ne me say da me kwa pro a Adonten na mota ye niama sronko se eye fedodo me damase one wo organizing committee na no pare kwa afo acting ahwase hene a odimu me damase pa me hu se mo wo soro ho eteden yo Madaroma untina mewa ha na edikan eye me nije pi se dey abedu enye se ye nije se ye wiwie wo Adonten memu mon be me nije se yakan ye ho abom fi se ne nansa ye nam dobro besin ba tras insanwom Nina no sana muje yen felso no eso me nipa me damase ne ntia me ne me mpanyin yakwa pro ya ne se me pese me hu me hyeso me pese me hu me ma me pese me hu ahemfo a ye no wonsom na so bibi wo ho a metumi aye de aboa oman nananom nkroma ni adehye nyena na metumi aye me ba enchei ba ni name no me pese da me srasra me mpeswa so papa trodo ya dikan wo benkumam ena nifamam na ene na ye de Adonten so risi next week me wo jasimam ena sabe menua kronti ene outskirts towns na wo Nkabom na meka ne se momma yenka ye humbom momma yema Nkabom di enim no kware ene Nkabom mejedi se ene na ye nenanom de chichire Okuapehene na eno nso a na mebere so mepese ye be kire na ma Okuapehene fa ne ntamapefra na asan so etu mebufo nso se sebe echirima no na ekoso na eyemode na yenja bibipa ana yensua bibipa ebeden na oman betias Okuapehene mu ha de yenja pade kese obi enim se sebe Okuapehene ni ho anka Ghana ni ho eba disua eba amane nsem eba sebe titiro a wan be die nim wo Ghana ha bebre na fi Okuapehene na me jedi se kanu Nkabom ene no kware die wo ho nti na sebe yenya mpanyinfo sa nti no memre so de me mpanyin no kware no ma no kware ndi manim da meka se no kware ndi wanim dia obepoemu ma ahemfi a sebe na nanom ni mu bedi se na fata October oka odra 200 yo me pese me mamu personal invitation to sebe obi biara o Adonten mem yo emre etwe mu kan me jedi say last year odra me hu nananom bebre when you went in pie wo Nkabom entisa kanu odra no na Nkabom pe na ewo na ye nenanom omunim de na omo pese Okuapehene konenim na mpuntuba na sebe nya abakwasem tena no eni na wotenetene mu call baby biara
Papa. Na saa na eti a na nkyɛ sɛ odwira no nso ɛho akade wɔ hɔ. Papa. Me divisional chiefs ɔto board we nya atua ne de daada. Na nananom aka. Obi asɔre ano ɔsi ɔretwa odwira no bi. Ɔmo nim na ɛwɔ odwira no. Papa. Mo ba kɛse no mu na mo bɛhwɛ sɛ na yɛtwa na. Na mo nya ho kwan akɔdi bi. Papa. Na ma be ho a na mo ti mo krom sɛ mo twa odwira. Papa. Akade ɛwɔ ho. Nana me nka ma no nkɔ echi. Me gye di sɛ obiara nwe na so a otie me. Papa. Odwira no yɛ yie na yɛnde. Ba sɛ wobɛtwa bia. Bra mpanyin hɔ na yɛnkyerɛ wo kwan. Na yɛntumi ma sɛbe. Tumi ɛne yɛn nenanom ade a wogya ma yɛn no. Etumi enyin ayɛ kɛse. The pod. Me ka ne saa na adai butu nso dim. Ye butu adai wo Okuapehene mu a mesrɛ mu ye butu. Ye mpɛ dede wo baby biara. Ye nenanom na da yɛsrɛ wɔn enyonyam ne mpuntu ne sɛbe mpomem den ne wena no wɔn na wɔse ye ma wɔn mmere kakra na wɔn da. Na wanso mu njo wɔn na ne na no wɔre dwendwen wɔn ma ho. Akɔso wɔn kranda. Omo butu adai amedo on ma omo butu adai na no no bia de ya sitie na ye Okuapehene mu de na yese ye twa 42 days na echi ya ye hu dede na ye wi a na yese be front amakese na ye de aye grand debanis dey be entisa mi je di pass empenia mo Adonten mu nim se nya amane te mesremo se ye butu adai on the 12th of August na mo ma ye ma we ndi kan 200 years in Mbwe Kwan Papa Maye. Na Adonten ni. Me was wrong so merisha moa. Na etwato eya aseda. Aseda kese na mede ma nananum na nananum ahimia. Yenuanum asofo municipal assembly. Chese opinion leaders are mo wo yem person so anam kan ye ho wa ha no. Ye damu na mase. Yenuanum akonfon so ene odrei mehwe manim se na ya mo babo afansa ho no mombra na yenkom kakra why kroma me damase me buy when DJ me tata fi kro from what for hoden junction jankama junction ho when DJ me awa too man tata me a de me abedua na ni je SMP se mu na mo ya me de me ye youth de me ne mu na ekọ da na me kan se mo ma mo fra no kwan na won bra me nchen e wo Bible mu Nyankopon kan me so me de ne se won na me ne won ba be bu Okuapehene man enti mpanyimfo no ya mo ma won kwan na won bra me ho na yentumi fa dwene mbom na sebe me jedi se ye ne saa won so obeti amane na se me nka se nananom ma bon kokra ne mrewa o na me ka ne se sebe mo ma wa chese mo ma wa wo dwen pe ana wo dwen kro no yendwen bom TikTok me hwebi Facebook me hwebi won so wa hwe stress aniama no oh na me ka TikTok ni Facebook nso asembio anana Adonten memu me mpese meti ahensem mo TikTok ni Facebook bio nana ma mo wa se mo won sem mo mufia mo frantine efi openyin wo fi abrewa wo fi o mo nka mo sem mo fi social media Adonten mem me mpese meti mo sem mo social media bio na me ka ma Adonten man so me ka ma Ghana man na sebi impenyin a yeti social media na we ya we na we kase na we kase nana no mtie kuma tuntun so ye dwen ye ma ho adwen pa nti mo nhwe na mo njai saa sensem na ya mudi no mesrɛ mo nana no ma mo ne me bai nana no ma mbeto mo ya aseda Okuapehene manti ase Ghana manti ase